And I quite draw the Yebisua de Sɛdeɛ ye kano nie. Sɛdeɛ ye kano nie. Sɛdeɛ ye kano nie. I was from Mama. Yeah, Henewa. I want one day. Yeah, we are here no ma. Anyamiadom. See a way pa. Jendo poa. Lafebe. Njembe. Oyade. Wabi papa. We are so ukukrum kope baba ko breno. See you papa na papa ire. No, oware ba ko kan ire. Oyo oye atrangonyo. On farmer me nantwie mum. Iza on. Christianian ba. Me de konkoma nantwie bebra. Batase. Boaz na Dennis is Akra. Masamo a edikan. Yeah. Obensa ye breben. Asemi metate pa. Obensa ye busumi ya yewumi. Ifri ahyase no afi obehwe na osutobre no eginamu de na so osuo no ano ayemre eto mehi light showers na awowo mu enkanka epo ano ifri axima de betwam ko keta no mu ne ade nyina no osuo no to mehi na awaba obensa bre no na obensa wo kasa ni nyemu obensa ni obensa wo no se ohwe epona no a yi na emman ene emule no ne mane ma beba bibiri esanse ekame nam no mu firi epona mu eben coast na se empona no awo no na ye obensa awo no July awo no obensa no na ye ebra osuo no anu abrase enyante kraa na so tonketenkete na ade awaba obensa awo. Okay, ba kun so bibisa me wo se ofupe. Ofupe no obensa no beje mu akwakowi ofupe mu. Ye ba be si osana mu yi. Opektia wa bi ba beba. Enye bronya bre penu. Opebe na atwimiensa ko bosome beba. Na omanfo de adomuro. Omanfo de ado second season farming. Okay. Eno na yofupe no. Ashasi awonu be wura August mu. Ebedu be kura no wi ankasa ebo. Eno yofupe. Kita wonsa eya metate eno so bosome ewu mu na ejina ho madien ankasa. Konfite ai kum aboakoto heto anwe fita so no emuni ewe okombre pa ni esanse nuane ere hye san so nyinara ekame asasa bayira san ensan ya onu adi enye de bayira ansan epro no mukase kakra kae no wo de ahye fom adua emo wo de musie ya zamre woni no yire no mani wi ya emo ahu no eburu adekro no a enkontomre ni ho menkani ni ade nyina moye itino kita onsa ne okom pompon so ni eni kita onsa no. Okay, last one na bombisia wia eya metate e no so pa ze ukosije ho akope be si anga breme na bako sije se owo binti obeda obesore be bia na ontwe no nkromo nti on se no botomu ye to no da ya mu nsore ntem ati be na 10 mu wona no ayo why de watwa bombisi wia ye fi no nkro ekopem du baako okwa no pa na yire be kan kire ze waramfo oni ho watukwan ena wani jaja wa so na se afi osore ehye na henema ne ade kwatena yimfi se okodi abakoma se ma obekwo wonto no etino English ni na ma focus as o time no a ifri be se no nkron kopem du baako no na eja wakọ na wakosu akire no na kakra obepone ama no apone ama bombe se wiemu eye ifri no nkron ekopem du baako papa onim se okwa anwumre so a ana ne se ma obeto akire no se uba na pa sesia na me diskano me akono kuwe yafu me nua dadi lumba onanti akono kuwe yafu pa obechire nsemu na obewie no so bombe se wiaye ifi no nkron ekopem du baako. Okay. Kitifo no hwea no hunze sabe no kwa ne bia okọ obehunu mo kakra okọ no pantentem akwahye na bufu okọ awie a onko nkoto no okọ anwumre a so obi abaje sika no ko Sɛdeɛ ye kano nie. Sɛdeɛ ye kano nie.